Yesu Kristo mu eba the truth Jumadi so ewo City Star TV. The truth Jumadi Jumadi a ye de asi honom. Ne di pense Nyankopon asemu. Ne hwe nokre pote a ewo Nyankopon asemu. Ne yetu yetumi afa bi de aboye mbra ewo yen Kristo anamonto emu. Enti mesre se Facebook na wo, Twitter na wo, Instagram na wo, TikTok na wo. Mesre se ube follow yen ewo @City Star TV. Sara and on the baby and our home. Say YouTube and so and our share. Message say ube subscribe to channel no. Now what turning on post notification bell no. Abri biara ebeba nkaya na nso wetumi aba be kan ho e wo dwumadi so. Message say abri dwumadi e koso yi say wo adwenkyire bi wo contribution bi e de ma program ya. Message say ubeja e wo comment section ho no. Ye be kan ye ya no fefefe e de ama. Message say ubeje mre no afi obi no bi so afi obi. Say the truth Jumadi asanso ababio na mo nyina mo beka ye ho ne ndi Jumadi no e man enye fe me a me di Jumadi ho chia me de frɛ me Samuel ye bo a me twa me ho aba na ya ba beto a Jumadi ni so me sanso me ma wakwa aba e de ba the truth Jumadi so and I would the truth Jumadi so no me de assembly amato ni din turning your captivity and a edebro. Turning your captivity, o de buy and pick as a one, or say me dane mumu year, and as a me dane mohau. Pepe no ye in ayati as nipa echo or how munipa equa manimu. Nanso enya sa ene Nyankopon ebo nipa. Emfiti ase no twero se me yeti ase se Nyankopon ebo nipa te se ne seso ani ni suso. Se de Nyankopon tie no sara na obo nipa. Tumi a Nyankopon wono sara na ode domo nipa se de Nyankopon timi bo ade no sa tumi na ode ba nipa nanso edumre bi e wo nipa dasani abraboma obefum Nyankopon akwan ofri Nyankopon enhyehyɛ so enunti ema asotwe e de ba ne so yehunu se abre biara nipa dasani obefri Nyankopon akwan so no nea eba so eye asotwe enunti abra Adam and Eve eye bone na Nyankopon etwe wona so no oyi won free won comfort zone ye nyina ye nim se na Adam and Eve e wo ba bia na ye frɛ no Garden of Eden e honum na onno na ompam the only thing a Nyankopon ka kire Adam se onye ne se undress garden no ontwitwa ho na onhwe niema onu Nyankopon aboni nyina so na onyi bi na ondi na se de be ya oni ho beto no na watimi ani Nyankopon anante ewo asomdue mu Nyankopon epese obi biara eni no ntem eye fine na oni Nyankopon ntem eba asomdue se de be ya onu Nyankopon betimi aben nipa na nipa nso etimi aben Nyankopon ye empeme brenu ye hunu se ukọ ahokyere mu a instead sanke no mo na sanke etwe ben Nyankopon no ube se na ye na ahokyere ene ye nkwada na ni ohaw bi a ye wo mu no ene mo eyi yen afi Nyankopon akwan so eno ti na Abraham Adam ni Eve eye bone no Nyankopon eba no wodwane ye nanso onua enye sa na ewo se eye abre biara ye befum Nyankopon emra no ye hwɛ se eno mo ebetwe yen ade aben Nyankopon eno mo na se ye ko Nyankopon anim se ne okan se yemfa akukudro ene enam yo emra odoma hinwanenim na yebenya mogoro hunu no eno sa na ese ye no abra ya fum Nyankopon no yemko Nyankopon animum na oye mogoro hunfo na oye no kwarefo se ode yen boni ebeche yen ye dwane Nyankopon ti eno nti ne egusu ewa maniem ye dwane Nyankopon ti eno nti ne haw egusu da yen so ye dwane Nyankopon ti eno nti ne hunu Nyankopon animonyam na so ene me banama beka kire o se obesan so aba Nyankopon ne wawrade enchen a obeten ne o captivity obeyi wa mumuyo ade afiri ho obeyi wo ahaw ade afiri ho no na nea esene efata o se ode bedumu ewo Kristo sum anamonto emu ene wa brabo emu no ode adomu na so wanya asomdue ye kan bibi ewo Psalm 126 the verse number 1 ede bana o say
When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like men that dream. Ose na abra nyankopon edane Zion emu yo no. Abra nyankopon eyi Israel amanye edi free ono. Ose na eye won ti se won na wo soso adaye. Me ka kira ene dey say nyankopon ebeba wo nsira ba mu. Na nyankopon ebeye bibi sonko edi ama ewo abra boma. Ebeya wo se daye so. Unsusu na wonwene enya wo se sa de ne beba. Ebia wa bompaye bi ache. Wani da bibi so ache, watwen ache, watwen se obeware ache, watwen se sikai ubenya bi ache, watwen se ubeko school ache, nanso unya, nanso me boasa me behye unkran ena awiabre se nyankopon ebeya wo ho senkyerene, awiabre nyankopon ebeya wo ho senkyerene na wo so wa hunu se when the Lord turns your captivity, he said they were like men that dream. A time is coming in your life that God will show himself strong. He said the eyes of the Lord goes through and fro throughout the whole earth, and he is seeking to manifest himself in the lives of those whose hearts are perfect before him. I want you to be a perfect man. Come unto God, run unto God. The Bible said the name of the Lord is a strong tower. He said the righteous run into it and they are saved. I am here to tell you that if you will run unto God, if you will come unto Jesus, he said they that cometh unto Christ, they are new beings. He said the old things has passed away. Behold, everything is becoming new. If you will come to Christ this day, everything will become new in your life. Say obeba Kristo ho ene day a bibi biara ebe ya foforo ewo wa brabo ose hwe na minim adwene kura me dwene efa ho ose enye bone adwen na mo se me ma ewie papa ene edidaso nyankopon atini mo po ede ma ne se obema wa wie pa ene edidaso enye nyankopon pene se obeyare enye nyankopon pene se obeko ohiam enye nyankopon pene se obeko atiti mu ne nyankopon epe nyina ne se o obebe no na wadi dewo ewo ni mu na wanya tumi na watumi etu anamo ewo akukuduro so na nso watumi aye nkunimdefo enne hwehwe nyankopon na nyankopon ebedane wa brabo enne mese o se hwehwe nyankopon men hwehwe nipa eni mua edema o se no me enka odi biara ode ne ho etu nipa so na ode nipa eye na basa no me enka onipa odwane to ani yonko nipa no me enka onipa ode nipa eye na nidaso ne won se obefa Kristo na ma Kristo aye wa nidaso na ma Kristo adi wukan a o Michel Nkran ene dey say nyankopon ebedan ne ho adi na obehunu nyankopon tumi Kristo ni tumi eto entwaye Kristo oguso eye nsenkyerene Kristo oguso ye awonwade enya wo so ene na nawade eto eba betwa enya wo so ene na nawade eto eba besi na mo me pesa me katro say bebia enidaso asano bebia nipa entusu ye entumi ennuru no bebia nipa adwene entumi ennuru no bebia nimdia entumi enkono eho ene nyankopon tumi etra eho ene nyankopon tumi ehye ase edi dwuma ene dem me pesa me kire say nyakidie papa ewo nyankopon mu nyakidie papa ewo Kristo mu nafa ohun ebe Kristo nafa ohun eba Kristo na Kristo ebe dane nani edi akire on nani nachi amfa maunda osise wo esumo se wo ehanmo se wo nam amenamo se wo ensuasio ose me no ene wo hono ene Kristo ono ne wo Shadrach, Meshach and Abednego edume bia na emu ayedin emu yedin to the extent said yed won akoshe ojafuno no mu o na so wo onjidie ano wo ewo nyankopon mu ntino wodi won wura agane mu enso agano anhye won wodi won ewura agane mu na so wankwa atiti mu abra na wo jamu no ehwa na nyankopon edan ni wadi ewo won tem na won atamfo a na wo gina kire no o ka se nipa biansa ani edi won ku fonu ni mu na so mi hu ba ko bi wo ntam a
oh nanim sɛ te sɛ Nyankopɔn ba ɛnɛ sɛ wobɛnya gyidie ɛwɔ Kristo mu a wobɛhunu Nyankopɔn ba no ɛwɔ w'abrabɔ mu Nyankopɔn ɛbɛtɛn w'abrabɔ a abrawani ɛna Nyankopɔn bɛsesa w'abrabɔ a abra na wo nsusuo ɔse nea nipa ensusu yɛ nea nipa enwene yɛ nea enwura akoma mu yɛ ɛno na Nyankopɔn asiesie ɛde ama wɔn na wɔdɔ a ɛna mepɛ sɛ bibisa wɔ sɛ aso wodɔ Nyankopɔn aso wayɛ krado sɛ wode Nyankopɔn bɛtu anamo ɛnɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ it's not too late unka kyerɛ yɛ w'abrabɔ mu the only thing ɛyɛ sɛ woyɛ ne sɛ wobɛsesa w'adwene sesa w'adwene kɛkɛ na hunu sɛ nipa biara ni hɔ a ɔwɔ mmoade ma hwɛ ebi mu de wɔn ho atoto ate ase anam so ebi nim de wɔn ho atoto nipa dasani so nipa di wɔn hwamɔ nanso Nyankopɔn deɛ wode wo ho ɛto ne so na sɛ wode wo werɛ ɛhyɛ ne mu a onua ade nyinaa edi boa na ewie wie mɛpɛ sɛ wiabre wobɛfa saa asɛm ketewa wei na wode atu anamɔ wɔ abrabɔ mu na hunu sɛ ɛmfa ho ne baabi a wadu wɔ abrabɔ mu ɛmfa ho ne baabi a wadu ɛwɔ amanneɛ mu ɛmfa ho ne baabi a wo yare no adu ɛmfa ho ne baabi a cancer ɛdidi wo mogya mu adu ɛmfa ho ne baabi a cancer ɛdidi wo honamdua mu adu ɛmfa ho sɛ HIV mmoawa adokoro ɛmfa ho ne sɛ woanya hepatitis B ɛmfa ho ne sɛ stroke aba nanso mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ wowɔ gyidie mapa ɛwɔ Nyankopɔn mu na sɛ wo ne Nyankopɔn etu anamo na sɛ wo de wo werɛ nyinaa ɛbɛhyɛ ne mu na wayi wo werɛ ɛde afiri nipa mu wayi wo werɛ ɛde afiri doctors fo mu a Nyankopɔn ɛbɛsra wo na Nyankopɔn ɛbɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne ɔbɛma na ɔda subura na no ɔse abo ada hɔ no akyɛ ɔse na yɛsɛ abɔfoɔ no ɛbɛhunu nsuo no a ɔtwɛn sɛ nipa na ɛbɛba bɛfa no ɛde na kwakɔtum nanso ada Yesu Kristo epie hɔ no dide na ɔsɔre ɛnanteyɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ wobɛbie w'akoma mu na Kristo aba akoma nim ɛnɛ de a ɛnɛ de ya wobɛsɔre anante ɛnɛ de ya w'adwuma bɛsɔre anante ɛnɛ de ya wo sikasɛm bɛsɔre anante ɛnɛ de ya wo sukuusɛm ɛbɛsɔre anante ɛmfa ho obi bɛka sɛ mede misua adeɛ a mehunu obi bɛka sɛ mede misa so adwuma bi ma na agye agu sɛ Yesu wɔ mu a ɛyɛ yie sɛ Yesu wɔ mu a ɛdi mu nti a ɛnni mu ne sɛ wagya Kristo wɔ nkyɛn nti a ɛnni mu ne sɛ Kristo ɛwɔ akyirikyiri ɛnɛ twi bɛn Kristo ɔsɛ mu ntwi mmɛn me na me nso mɛbɛn mepɛ sɛ ɛnɛ da yi wofa fitusɛm ketewa yi na wode bɔbra na wode tu anamom ɛwɔ abrabɔ mu na Yesu Kristo ɛbɛhyɛ ne ho animonyam ɛwɔ w'abrabɔ mu nea meka nyinaa ɛyɛ mfasodeɛ ɛma wɔn agye Yesu Kristo adi na wade wɔn kra ne wɔn werɛ ahyɛ mu na wade adi sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ba ɛnɛ mɛsrɛ sɛ wongye Kristo sɛ womfa Kristo sɛ wowura ɛne wagye nkwa mɛsrɛ sɛ wobɛfa Yesu na ɛnɛ da yi wapagya wo nsa na wo ne me aka asɛmfua ketewa yi ka sɛ ɛnɛ da yi ɛyɛ me asemasi bɔwdin mefa yɛn Awurade Yesu Kristo sɛ mekra agye nkwa mene no ɛbɛnante me nkwa ɛda nyinaa mu ɛno nti Awurade boa me sɛ wabɔ saa mpaeɛ ketewa yi a mewɔ gyidie sɛ waba bɛyɛ Nyankopɔn ba mɛsrɛ sɛ wobɛpɛ asɔre a yɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm ɛwɔ mu na wode wo ho akɔakɔdɔn Nyankopɔn ɛnhyira wo sɛ wanyɛ ahotrɛ na watie nsɛm yi mɛsrɛ sɛ wode asɛm yi ɛbɛtu anamo mɛnyɛ ne tiefoɔ kɛkɛ na mmom fɛtu anamo na wobɛhu Nyankopɔn nhyira ɛwɔ w'abrabɔ afei mebɔ mpaeɛ ɛde ama wo Nyankopɔn a ɔyɛ tumfoɔ no ɔyɛ mmɔborɔhufoɔ ɔma ne tumi ɛnyɛ kɛseɛ ɛmfa ma wo mebɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo din mu sɛ baabi biara a wowɔ ɔhaw baabi biara a yareɛ bi hyɛ ɛwɔ nipadua mu megyina Yesu Kristo Nazaret ne din mu madome saa yarewa no ɛyaw biara a wote ɛwɔ nipadua mu ɛnɛ mehyɛ yaw no ɛndwane mfiri wo nipadua mu ɛti yareɛ ɛndwane kotodwe yareɛ ɛndwane sisi yareɛ ɛndwane yɛfunu yareɛ ɛndwane ɛwɔ Jesus Christ din mu sɛdeɛ watwerɛ sɛ ne mantampiam yɛnya yɛ n'ayaresa no ɛnɛ ayaresa ɛmbɔmfa nwura wo ɛmmɔmmra honhom ne wo kra mu afei kɔ ahosan ɛmmra w'abrabɔ mu ɛwɔ Jesus Christ din mu wo ho anya wo den prɛko pɛ
ɛwɔ Jesus Christ din mu afɛ Nyankopɔn ɛnhyira wo na ɔndom na ɔnyɛ wo kɛseɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Ɛnhyira ɛnka obi biara sɛ munya abotrɛ na mungye ɔtwɛn program yi ɛfiri na hyɛseɛ aba bɛsi na awie Nyankopɔn ɛnhyira wo mɛsrɛ sɛ megusu ɛbɔ nkaeɛ sɛ baabi a wohwɛ yi ɛyɛ City Star TV dwumadie no ɛyɛ The Truth dwumadie mɛsrɛ sɛ wobɛfollow yɛn ɛwɔ Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ne nyinaa ɛyɛ at City Star TV sɛ wowɔ YouTube nso a mɛsrɛ sɛ wobɛsubscribe to channel no na turn on post notification bell no abrɛ biara yɛbɛba na ɛbɛbɔ nkaeɛ na nso waba bɛka yɛn ho ɛwɔ dwumadie so mɛsrɛ sɛ wobɛkɔmmɛnte wowɔ comment bi wowɔ suggestion bi ɛde ma program yi a mɛsrɛ sɛ wobɛgya ɛwɔ comment section hɔ no yɛbɛka ne nyinaa na nyiano biara ɛwɔ hɔ no yɛn nso yɛde ama mo yɛbɛsrɛ sɛ wobɛjoin yɛn next week na yɛde dwumadie foforɔ ɛde abrɛ wo me a medi dwumadie ho kyea me yɛfrɛ me Samuel Yeboah wohyia me wɔ kurom a wobɛtumi afrɛ me Sam Tuga Nyankopɔn ɛnhyira wo